Praise the Lord. Odofo me ma wakwa ba nenso de ba oti asesen dwumedi so. Odofo enne ya nsam ne ye befa efi Romanfoɔ ma ti dum yensa ba kokosi enson. Enne no asam a ekasa fa ho anse se ye Kristofo eni omu nso omu ewa aben mu omohwe yenso. Eto de bia na yadwenye yense ebia na ehuhu hia nanso ene Bible ka ho asem. Odofo ye mompaye ye nyankopon ya bankese ye da wase se nenso so Awurade wodi ye befa wasem mu ye mpae bo nyina ne se Awurade ma wonsa so nyame nkronkron kyerɛkyerɛ yen na ne wasem ka bia no ye ntimi mfemu aba emfa mo ye branch woni onyam o Yesu Kristo din mu ne abɔ mpae. Amen. Odofo me ma wakɔ aba biom de ba oti asesen dwumedi so. Ene yakinkan san Romanfoɔ ma ti dum yensa ba kokosi nson no eka kyerɛ yen se obi biara mmrɛ ne ho ase enhye tumi a ewe ne onyam no ase. Efi se tumi biara nni hɔ a emfiri nyame. Ne eka ne sa na kyɛ se nipa no ye ogidi ni so onye ogidi ni aban bia wo so se onyame nim so mo wo hɔ. Onyame nim se ye no ye ne dia ene ye nso ye wo sa ɔman no mu. Se ɔman ye nkremufo ɔman yo se ye Kristofo ɔman yo se ye abosomsomfo ɔman yo se ɔmom ngi nyame ndi o wo ye Kristo ne wo sa akro no so nti onyankopɔn behwɛ se enipa bia beboa ma wetimi atena kro no so no onyame de bedom Mpaninfoɔ yi. Eno nti ne ye hu ne se Mpaninfoɔ no bebre mane a odofo na yakae nyame ansem se yemmɔ mpae emfa ma wo mo. Efi se ya hyehyɛ mmra to wo se de bɛyɛ a obi a ondi asempa no mmra betimi ene ne di. Se wo bo obre ye wo ya nya ese fata wo man no ma menyi se aban mo nhyehyɛ ya ye de twe aso no ebetimi enya ekwan ewo wo so. Odofo ebiom so ka kyerɛ yen se yemmra ye ho asemfa ma wo mo. Na afei yenhwɛ se yebre ye ho asem a omo yenhwɛ se yebeye yafemu die se yetua tax se bibia ye bia yetua eho ka pepepe se de be betimi nya bi de etua omsom ye dwuma wa ben mu eka. Odofo ebia wotonton niama ebia na wa wo ye wadwuma ebia wo pamade ebia wo botire ebia niama ketenkete bia wo ye wonso a bia wo ye business akese wo shepe niama kodi niama ba wo de bi gu container mu wo de fa ha ne nyinaa no all say Bible so yendi nokure ewo mu yendi nokure ewo mu efi says yendi nokure ewo mu a ebeba niama ye de sa tax ne ye no etimi akoso an ewo mu se Mmrɛ ya ye wo Mpaninfoɔ bi no mu a omo nsuro nyame nti ye beka nsa brofo ye beka se corruption ashow mo ma eno ti eto de bi a ye se wasemesi ye tua koma no a obedi nti no ewe office enko aban mu mpo mo bedi nti mentua. Odofo si ye gidifo Bible ka kyerɛ yen se tumi bia we ne onyam na ase no yemfa ni die emma no. Odofo se niema nkoyi a ɔman ne hia ye mpaebɔ Bible aka se bebi ebedu bia no se ye bɔ mpae yenka ɔman ye timu. Odofo ɔman a wo firi mu ne wo timu ne wo wiase nyinaa se ye bɔ mpae onyame ebebe mu na onyankopɔn amana asomdwe atena ɔman no mu. Odofo se ye kai se Yesu mpo osoma nesuafo no ma omokoyi nam ebie mu yisika de betua eto. Odofo na omutua to se de beya ɔman no ebekɔ se de beya yenyame so mpa no ebededi efi se ye ɔman mu na ɔman no mu nhyehyɛ ye ne yemfa anye adwuma emma basabasa yenso esi ɔman no mu. Ne mom ye afemu di a na bema yakai se yemmɔ mpa ye ma ye Mpaninfoɔ na nea onni adwenepa ana nea onni nyamesuro no wabɛbɛnya nyamesuro na ɔman no se gidifo mo nyamesuro a ɔmo nya adwenfoforo edi ɔman no so a ebema ɔman no so edi yie. Eni ti odofo mo ma ye nkasentia ye Mpaninfoɔ keke na mmom no yemmɔ mpa ye nso emfa mbɔ mo yemmɔ mpa ye so ɔman no basabasa ye ebefiri mo ne mmom asomdwe. Emrantia ne mabaawa
bebre na ɔmopɛ adwuma mpaninfoɔ bi nso ka ho sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ne mpaninfoɔ bi na train ɔmo ɔdɔfoɔ momma yɛmmɔ mpa yɛma yɛmman ɔmo a wotie mu beebi a wofiri wiase amaama nyinaa na yɛngye asomdwoeɛ mfa ma ɔman yɛnsɛ nyamesuro yɛnsɛ adwensakyera onyankopɔn onhyira wo onyankopɔn dom wo onyankopɔn bie kwan to beebi a kwan da na yɛntimi so ne yɛn kwan da nyinaa wɔ Yesu Kristo din mu